yiguso eto aso ene no yere hwe Akanfo Mmɛ efa nipa bi a ususu se won na obu saa be no anase nnam wo so a be no ebaaye bidin de na emisa eyi ha ye len so ya twi yenkoso na ansa na ye bekọ no mama be eni kan emfa hye wase ansa na ya to adesua no so eba me de emma woni obi akofo enko ara di adura eka ne nko wo amanfo so obi akofo enko ara di adura eka ne nko ara nso ewo amanfo so biara bi na aka ne nko ya afi yenko eye adesua na nkasa so Akanfo Mmɛ a isusu se nipa bi na edeba na nam won so na saa mbei ebae ne edi kan eye omanansa ofi achemma se ose anka wore body dokno edi nanso obatani hu mobonti na odi bia besi abonten so ya wore ton eye omanansa ofi achemma se ono kana se ose wore body dokno edi na esane obatani ne hu mobo nti na odi bia besi abonten so ya wore ton yɛka obatani a okwantuni ohoko ukodu baabi a wonni hwe wo ho abonten so aduan na abekọ akoto ti wana nkwori di wo aduan wo fie no wadwene eye saa ahoho yi ho na wadi bia besi abonten so si wo meto na wo nso konkonkudi nti omanansa a wo fi achemma ase ono na nam ne so abeyi bai se eye ono na obu yi de yɛre ntumi nkyerɛ na emom enam ne so ena ebae ne etu aso a yɛde ema wo eye kwasin kremo eno kekase ɔse enye obi biribi ene ɔno a ne na dehye ene no kwasin kremo se enye obi biribi ene ɔno a ne na dehye ene no eyi kokusi obi dehye akwa dane akwa ewo bi mma so eto da bi a wo yo dehye pa wo biribi di ote wo ho ase betumi atukwan wo akwa di insenseme ewo bi ma so na afi wo di pa a ensese anka wodi adunti sabre no betumi aka se enye obi biribi ane wo a ampara wo abusua wo kura wo fi so wo fi a wo fi nti kwasikere mo se enye obi biribi no a de na dehye ene no ne toso ebiesa mede ema efa eye Akanfo Mmɛ efa nipa bi a yesusu se won wo bu ya na enam won so a eba ne se ejekum wuo na ehia na enye ne a obedi nade ejekum wuo na ehia na enye ne a obedi nade na se ejekum ehu asem ena yare kan na se enam ejekum so ena saa bei eba midin nana emisa eyi aha eye len suetwi medika ka jo se erenche yede ebe ehu adesua no eba awie makra bye bye.